Ogyaba wagu asɔfo anim ase papa because empempenso a wadu no eni kwan sɛ wɔde nyamedwuma di agorɔ asɔfo akɛse mpa wɔn pagya no wɔn na sɛ wɔn kwan a ɔbɔnefoɔ no fa wɔn so sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn de nyamedwuma bɛba fam deɛ Rev obofour adu no wadu mpempenso a no ɔden enti asɛm bi a ɔbɛka biara no obiara bɛgye di sɛ ɔbɔnefoɔ tumi bɔ wura Peter mu Emma oye bibi ma Yesu tia no se Satan firi so kwade a ene emfa wo se Rev obofour epempenso a waduro obonefo betumi abɔ afa wura ne mu aka nsɛm bi eni kwase waka ye ka genuine man of God adum ni tumi kroji nyame de ama wo eyi aduma be se mi odifo Asante me ka wo bi enti me de Rev obofour ka no me ne nya adwene Abusuafo many one powerful man of God Asia o studio mene na ye dwuma pen na papa ye kan mu a nyame sunsun ewo wo so na omu a wo fere bi adanse akese pa papa kan mu na ho ni miracles bi a waye wo asori fie ene nipa bi hu a emire bi atwam na me ankasa be dwuru ho a menti ase na o kire mi mu se de what devote the time de ba nyankopon se wo se osum nyankopon no kuro mu nyankopon do na doma chede sa doma chede no e na odi aye niema akese dia bo nipa e wo wiase amono ne ene Ghana abuja for me dia dan se wo peso wo sofo kwa me kana se me din e de sofo obed Asante na nyame sunsun wo so pa na ne wo re studio ha no onti niema bi ase tie me niema onti ase ne se eye dan e na sebi producer nyankopon difo Ogyaba one Abraham ben Moshe aya die bia sebi ekoye se ehhehye ho onte ne ho ase ene obebo yi nkomo onsan te ne ho ase se Rev obofour ekeka nsem bi ewa akire se sebi asofo wo Ghana ha ye ni genuine ewo including ono akasa ne ho onte ase sansem na no so obewuram pa na fa sunsun kwanso nyuma bi a ose obeye dia boa wa wo hwe nipa twa de de program ni ago nyuma bi obeye dia boa wo ni na kwantire bi a odi aba in fact ma me papa when di here di amane adisu gedie it is aduma ho kom odi a che ene last stop papa the number the board o de chase kwa friend na omo a sa kwanso ma me go de chai na yenhye ekomochena so we kwa ya ja bia wo ko ni onyame adawro ma na aduma ene ize kura bia ko so kama nyame adum bibie ekokama asori ko so onyame adum eko gidigidi pa adum ni tumi ne ye adwuma na te se adum ni tumi ne ye adwuma dia yeah minim eye adum efiri hi ni tumi efiri bipa cho eye adum a efiri onyankopon tuedi ampon de oboso no boss ase no na dum ni tumi a wode amame odifo Asante eno na eye adwuma nyankopon oboso ne ase me say onyankopon tuedi ampon de oboso we no boss ase no obo me ene wo no de tumi ni na dum a wode amame no eye adwuma gidigidi na sa nyankopon no o mani patumi onyankopon matumi pa apart from onyame wan na matumi bi tumi bi according to Bible chile tumi bi ni soro eni asase so ni asase ase a sebe echen onyankopon tumi okay onyankopon tumi na echen bibia ontimi fa tumi bia de to onyankopon tumi okay eno ntino Solomon kan o se yentumi mfa tumi bia to onyankopon enti onyame okura me kan say ewiase osoro ni asase ye ne dia ona tumi ye ne dia okay enti onne tumi na bia okay nese o kan say ne kire say ye wonkofo bi tisem wanyankopon de tumi kroje dia mamwa no na mde ye oh yes no kre na ade ntina sofo Rev obofour say ye ni genuine pastor genuine prophet wo Rev obofour minim asama woka min mentiase enna minim asam ni na so enni die nti a woka sa na me no die minim ni se nipa bia no bi asam ya wote no wodwene sa sa na bi obi ate okay enti minim ba bia Rev obofour nya ni tumi ni na dum free
ɛna menim kwan a wɔfa so wɔ page a yɛwɔdu pɛmpɛn so a wadu but me wɔ difo Asante a onyankopɔn twedi ampofiri so di ne tumi ne n'adom akyɛ me na mankɔ baabi na menyaeɛ na mmom no me efiri mahyɛseɛ ɛna mesua at the age of 9 to 10 years ɛna me counter with angels me ne abɔfo hyiaeɛ ɛna adom si me so gidigidi enti me a onyankopɔn adom afa me firi me mmɔfra ase bɛpem saa mmerɛ na menya experience no me nka asɛm a Rev obofour ka no ɛsɛ yɛni genuine man of God ɛwɔ sɛbe Africa anaasɛ wiase dabi yɛwɔ genuine man of God wɔ hɔ yɛwɔ asɔfo a wɔnyame afrɛ wɔn korɔgyen de adom ne tumi a na wɔde ama wɔn a wɔdam wɔn so edi dwuma me wɔ difo Asante me ka ne pi sɛ me onyame de adom ne tumi a yɛ korɔgyen na ama me obi a wɔse me wɔ difo Asante maba no hɔ abɛgye ne suman ana maba no hɔ nom sɛ sɛbe ɔma me biribi mɔtɔ bi ana ɔma me biribi ana ɔma me biribi na memfa kɔnkɔ nya bidwuma no saa nipa no prove sɛ ɔmra out na ɔbɛka who throw challenge me see we throw challenge say bi akonfo bi wɔ bɛ me say malam bi wɔ yes dinsini bi wɔ bɛ me da spiritualist bi wɔ bɛ me da say na ɔso wa ba hɔ me da say abɛgye suman bi sɛ me da say me da say me say obi a wɔse sɛ wɔyɛ kɔmfo sɛ wɔyɛ malamo sɛ wɔyɛ denio na wɔse me wɔ difo Asante obɛ na ba no hɔ na bɛkoto n'anim sɛ ɔwɔ me tumi na memfa nyɛ onyankopɔn adwuma no ɔmmra out na ɔmmɛka meka ne pɛi sɛ yɛka genuine man of God yɛka truly man of God a adom ne tumi korɔgye nyame de ama wɔn ɛyɛ adwuma a bɛsɛ me wɔ difo Asante meka ho bi enti me deɛ Rev obofour ka no mene ne nya adwene ebia na wɔno no ebia na kwan bi ɛne deɛ ɔno wɔ honu ne ho no ɛne kwan ebia wɔfa so nya na dom ne tumi no ti na wɔgyina so ka fi sɛ atwam ne bia no esu ayɛ na enti ebia nipa bia no deɛ wɔteɛ no wɔdwene saa na obi teɛ saa na ebia ne nim me nkasa saa na wɔteɛ but ne nsɛm na wɔka no yɛse sɛ nokura ni baabi a yɛtwa asa bi ho di edi adanse ana sɛ de wɔ nam saa na ɔda but me prove ka ne pɛi sɛ onyame tumi ne onyame atom awie berɛ mu ɛyɛ adwuma paa but we so bɛka sɛ onyini sɛ bia sika ɛnso influence nipa ma ne cancer bi because bia bɛka sɛ yɛhwɛ efia ahodoɔ a wɔasie nsase a wɔwɔ cars ahodoɔ nyam dwuma yi aso na obi nya asade ne du baabi na afei wobɛyɛ super powerful wɔ sika mu a ɛsɛ bi wɔ a ɔka woni sa nkɔfo no so bɛyɛ adwene ɔnsɛ ɛno deɛ ɛno no wɔ hɔ ɛsɛ sɛ obi duru pɛmpɛnsuo bi na wonya honam ahodeɛ bebree a otumi gyina so ɛka ɔno ara ne bo asɛm ana wɔka deɛ wɔpɛ but the way we see can say you need genuine man of God no na sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyɛ sɛ ɔno akora no ɔno ankasa kwakubafoɔ no ɔnyɛ genuine man of God yes wakɔgye tumi bi na deɛ what I say me nka sɛ wakɔgye na mmom no ne nsɛm no kyerɛ no sɛ yɛka sɛ obi nyɛ genuine na sɛ in other words ɔyɛ fake 2 years na mmom ɛwɔ mmienu ada sɛ ebi a ɛkyerɛ sɛ wɔnyɛ genuine ebi a wafa baabi akɔgye tumi mu forɔ anaasɛ ebi a na ɛkwan a ɔfa so no ebi a na ne niyɛ no ɛne ne nyɛ medwuma no azan bi yɛ dɛ ɛwɔ die ɔde azan na ɛyɛ die ɔde wakɔgye tumi bi me da sɛ enti ɛno na yɛka no sɛ ɔmo nyɛ genuine but me wɔ difo Asante a memfa azan ɛmfrɛ me nyɛ medwuma na menkɔgye tumi bi mfiri baabi na onyame adom korɔgye yɛ teme so onyame sunsun ɛtɛme so na awurade afiri mmɔfra ase na ɔda so de me yɛ adwuma na adom no abɛyɛ kɛseɛ to stand sɛ onyame nam so de wɔgye ne fa ahodie ma nipa no ɛbɛyɛ den na mabɛka sɛ yɛni genuine man of God yɛwɔ genuine man of God because me ka no sɛ ade ne sɛ kyerɛ sɛ me ankasa no menyɛ genuine man of God but me wɔ difo Asante mede me nsa sɛ mebu pɛn sɛ adom ne tumi ayɛ adwuma me so no ano ɔden na me madom a nyankopɔn de ama ma asɛ me wɔ no ɛyɛ ɔsoro nyankopɔn twedi ampɔn ɛna ɔde maa me nti me yɛ genuine man of God ade nti na sɔfoɔ mom na aba abɔnten bɛsɔre etia nyame adwuma ɛti sɛ enka ordinary person bi mfira abɔnten bra o asɔfoɔ nyanya gye ne yɛwu sɛ ɔde ɔde sɔfo but we ebo mo titi o no nsuo na sɛ ba bɛka
Okamubi, your software, Kofuni, so your software. Yeah. I didn't know software moon, sorry about because a movement we in 77 ready as a beer will finish and Coco faking one. I didn't. I mean, Castle itself. On say yes, kiss to buy him. Or Cassembi. Now, as someone, yes, kiss to Kayan. And I say, Bible no Kayan. Bible no Cassembi say, a baby beba, a baby beba, a little bit sorry. Okay. I don't know how. A bit back say, or say, a bit dimidi. And I say, a bit back say, I will feel ready. But Abra, and you're ready to me or the year, Juma. Yeah. And now, Emra, yes, Kisto, a bass as a son. Young Shadi be said, a ya soft one penny for the solitiano. That's very true. Entino Yami Jumano. And now say, Obonofono and bring Yami Juma. Now, person Yami Juma egu, and Yami Juma coffee Muntino. A soft work a simple mupejano. Woman as a woman more paya, Obonofono forward so. Send a beya, or Mudin Yami Juma before. Because the Reverend Poku of word do. We're doing Pempenswa more than it. I send me or Beccabiano, will be abedid. If it's our share a dome good nase, or share a doom Pempenswa, what do that's our car, some abedid. Ain't no met to me a casse or Bonafono there on ye. What you fucking be so sell your beya or the same Juma. But a young Lucy never meant Juma at the phone. Ain't media say or Bonafort you bow a pit him. Emma or can some tia Christo or ye be ma yes tiana says Satan from so called the are. And the informer say Reverend Poku obofour a Pempenswa what drew. Satan Or Bonafour to me a bell after when I can send you any class worker. Nin some na waka. One time we say Nin but not some na waka but to me a tiny people blessing to dia. Because we have a say you need the genuine man of God there. And you saw them here. There were also person or bass also make us say the new man of God knew the ideas are so behind there. And you didn't Tina and ye new fat by the mefa. It did a person make can say send you see Kasa and one Kasa ye. But a be not seminal minim when him the work and the are. And ye omra out no make kind of we and tisa I remember people be a mob and with them. But me can't play say you were genuine man of God. Okay. Meaning there is this quote and quote meaning say Bible India. Say I be father go on 20. Yeah. What agapa. Yeah. The minimum. I didn't think say Nyankopon would to me. No the man would to be say Kenya kese. I was a software be any go for be shisha. Say yes, shisha mona ya miracles be a macofonia, but say Nyankopon to me a day in I. Say Nyankopon only to me or to me a day in I. I didn't know over 2 minutes of the straight but in ya, but he said, or shisha will be quite to be na ya dibia fa na ho na ho oba no desert so na me nkom ya wadibia de fa ofusu a obi be 1 hour ofunu be ebe sha 30 minutes na edo nti oba so de dem a ona obi kan fa ne kan no desert so instantly time ya calculating na funu ajo it is a fake miracles will be wo ama na nu ya Ogyaba ani Abraham o ma ya niema bi a eda social media enne kura na wo so o mu hia because they say Ogyaba akokasa obebo Abraham dam afi ko duru be Ogyaba so ono aka na wa ya agro no die Abraham so afa de no welcome there I didn't na shisha ngo baduma ni musa Erade Islam na de me kanyina ne say ehihye ho no enye nne na eba okay efitete empo no emra Yesu Kristo eba ye no Yesu Kristo emre so enne obako ye ni nyina mu no eyade ye wo ho okay na enyade a ebetwam eno nti ena de bia no Bible no ka se beni mekwa wi ya ebenya false prophet okay enti eno de wo ho na emom no de tie ne se de enti a emma sa de we se nyina aba no se isa se ebenya abote ne atwa wu Nyankopon tumi kroje because onyame se wo pege nipa kakra yeah so what the not do many pa do ni kakra but ya na empempini ye nipa no ye pere ye ho se ye bedu ba bi ntam okay
Enti bia na ye pese ye nsenkyene ye pese nipa di yetumu but say ye na ye ntumi a inse se ye benya abotra twa wunyankopɔn mere no ye nya abotre sa eno na manhye ho no bamu okay ba de bia me kase me wodi fo Asante enti no o pese enti me pese me kire se enti no ensenkyene akese Awurade fa me so ye yare akese ye de nipa so ne amane ne niema enipa famu ne nyame na me so ema nsenkyene akese esie e de wode ema wo no eno no eyenhye ho ana because the tie ne say me nko ba bia nkode aduru ena me ni obi anhye ho but adom ne to me nyame de ama me no eno na me gina so me de ye nyame dwuma enso so adanse esi amanfo nyawode ni amanim nyema hodo aba manim ni nsema what I say adanse e ba na ani susu pa enye easy but nini na emu no enya de ye hye ho say me ni obi na hye ho anase bia matue sika ma obi dabi sabi obi a wayale for so many years oba me na ase a me dia kwanche gu fom yesu sunuma a nyankopon adom me ye ho adwuma ma no within a short time and Awurade ma ne nsa so e ma wo je ye ne dia okay enche kura me say be say 3 weeks ni enche kura man bi a owo abotimam wayale for many years okay awa chini was so anu nwura eti wo frɛ me no na me ka kyɛ ne sɛ ne yare ne bibi wo sunsun ya tɔne ya de ama no na tumi ya tachi na no ɔden eti before sɛ be kɔ no ade sɛ yɛ ho adwuma okay na yɛ san ne firi saa tumi ne nsɛm yɛ san ne firi saa tumi ne nsɛm a aduru bi ɔbɛno bi ɛbɛkɔ ampa me ye ho adwuma ma no a me kyɛ no direction a wɔyɛ a me ma ne nyɛ mo di dwale yɛ ampa ɛnɛ ne ho atɔ ani say to de bi ankofo aduru obunu bebrebe a enko na ya na sunsun bi ta chintina oh yes okay problem of hospital anu aduru bebrebe yeah problem nko problem bi be nipa so a enipa ne tuwa na mawa nipa na ya enko e kire say tumi bi ta kire na tumi na what ta kire so no ye strong na ho den enti sɛ wanya onyame nipa bi a wonim sunsunsam na ne ho ɔden na dumi tumi etinso na no ɔden na Awurade bɛfa ne so ayɛ ho adwuma ma ɔboa ɛmfa wo ne aduru a wobɛnom ɛmfa wo ne hospital wobɛkɔ any specialist sɛ dabi ɛnyɛ adwuma ade sɛ wɔyɛ ho adwuma enti sɛ sunsum sɛ wo kra no ɛde ne ho firi tumi ne nsam anaasɛ sunsum na okura mu ne nsam a aduru bi a wode bɛka ho anaa wobɛnom bi a ɛbɛkɔ Nzese Rev Moshe eni Ogyaba adie na ensu me ye sure so wo social media wa eboa madwuma no wanya madwuma saa sem we sie no metimi akasa eya ni muguase ekese Ogyaba wagu asofo anim ase papa prophet Ogyaba because empempenso a wadu no eni kwan say sabe wodi nyamedwuma di agro as something like say Joker to say the wuyi movie ono no say mate say wuyi movie but no say wuyi movie na say wuyi na say wujaya minim say ya na say agro bi wo mu dia because of all say movie no aye funny ade because ade a wo ye ni kwan say wo ye sa because Bible say esum ni han eni twaka Abraham no wa prove no say we common sense family and I say family leader common sense family yeah and na won so no won so ye onyamedifo etidie benti na obi a we nyamedifo na wiase ni na agi wotum nya Ghana nko a because I say no obey international minister yeah nenti wutumi ene se obi a wono ni nyameli obi a wono se aboso wodi akire obi a wono se nyame bie ni onyametumi bie ni o na se won ye hye wo dia di nyame atem di nyame nkrofotem ke kansam sa Abraham bi Moshe ya ono na ye kan say e baba spirit ono na kan say odifo bie ni wo bibie ni wo ono di kaka ye ansa na e osofo adum esteri adum chedia prophet adum chedia krebeka
wɔkae ɛso so no ɛmmerɛ a baba spirit ɛyareɛ no baba spirit n'anim tom sɛ Abraham bi Moshe ɛkyerɛ ne sɛ ɔnkɔ baabi ɛma ɔsɔ ne nsa ne kɔ baabi but ɔmo kɔɛ na nneɛma aka akyerɛ wie because of odi ka tie nsɛm bi sɛ asɔfoɔ nyɛ hwee ni hɔ enti mmerɛ wɔhunu sɛ no deɛ ɛkɔ soɔ no ɛyɛ sunsun adeɛ na ɔsɛ Abraham bi Moshe kɔ ne ka kyerɛ ne sɛ ɔyareɛ no biribi ta akyire edi tu anamɔ baamana a wotu anamɔ no ɔkɔɛ ne ɛsɛ nneɛma aka akyia ma ɛkyerɛ sɛ Abraham bi Moshe ɔnte wɔ kwa enti obi a ɔno no nte wɔ kwa no wɔ nneɛma bi de sɛ ɔwɔ abosom anaasɛ bi a wobɛkum kura no na ebi wɔ secret society bi a wɔde ne ho wura mu na wɔn nso no woyɛ prophet na wotumi ne yɛ nhyɛ ho de a na ɛsɛ kyerɛ sɛ asɛ nyame dwuma no asa agoro bi enti pɛ saa na metumi aka sɛ Ogyaba wayɛ ama asɔfoɔ anim onyam ɛne adiifoɔ anim onyam tɔfɔw enti adeɛ a Ogyaba ayɛ no meka kyerɛ ne sɛ mesrɛ no menim yɛnu sɛ wɔkyɛn me sɛ me so mekyɛn no but menim sɛ wɔyɛ me bra panini meka kyerɛ ne sɛ saa adeɛ na wɔyɛ no ma wɔnyɛ biem sɛ yɛ agoro na wɔdi yɛ a nyame dwuma yɛmfa nni agorɔ Onyankopɔn yɛnni ne ho agorɔ nti na Bible so wɔ nyame yɛnsi na tetwe na deɛ nipa guo no ɛnoa na wɔtwa enti na deɛ na wɔyɛ no wɔnhwɛ ne yɛgye saa ɛbɛtumi agyina ɔkora ma ne minister akɔ fam ɛne gyina deɛ wɔyɛ no bɛyɛ deɛ na nipa nya gyidie wɔ adiifoɔ mu ɛne asɔfoɔ because deɛ tie ne sɛ deɛ ɔno no nkɔ asɔre deɛ ɔno no ni na ne ni no ɔwɔ baabi a wɔkɔ ɛna deɛ ɔno nso no ɛwɔ ne gyidie wɔ adiifoɔ mu no so wɔn sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ baabi bɔne na emu ɔbɛbɛ adiifoɔ nkyɛn ama Onyankopɔn na n'adiifoɔ so aboa wɔn ba deɛ wɔyɛ no bɛyɛ deɛ na obi anya gyidie ɛto anamɔ aba odiifoɔ sɛ bi a wate sɛ odiifoɔ bi yɛ adeɛ te sɛ deɛ mi odiifoɔ Asante adom ne tumi atim so ano ɔden ne wɔ nyame nam so ɛde wɔgye ne fa ho deɛ ma nipa na Nyankopɔn adom ɔhaw ne amanneɛ akɛseɛ efiri nipa so nyame nam so yɛ na sɛ obi ate ana obi adi mi ho adanse akyerɛ obi na sɛ ɔpɛ sɛ wɔba a bɛyɛ ne wɔnya gyidie no ɔbɛdi ne sɛ sɛnea Ogyaba yɛyɛ no saa na obi ateɛ enti deɛ meka ne sɛ Ogyaba wanya adeɛ ɔmmela abɔnten bɛpa Ghanafoɔ nyinaa ne wiase nyinaa kyɛw sɛ adeɛ a wɔyɛyɛ no wanya adeɛ ɔnyɛ biem because ɛbɛ sɛ yɛ a obi amfa ne ministry serious ɛbɛ sɛ yɛ koraa a amanfoɔ bɛda wo to sɛ sɛbe ne miracles a wɔyɛ nyinaa no ɛfa yɛ fake enti adeɛ no a wɔyɛyɛ no wɔnhwɛ ne yie na ɛfiri nnɛ de kɔ no ma wɔnyɛ biem ɛyɛ afutuo na mede ma no ɛnte saa yɛkyerɛ sɛ wɔde nyame dwuma ato fam etiatia so wei ɛyɛ sɔfo Asante na futuo ɔde ama prophet Ogyaba ka bi di akyɛ Rev obofour ti mu nya mo hwɛ na mo nyɛ madwuma yi sase nyame dwuma na mo yɛ no ebinom wɔ akyira mo yɛ adwuma no na mo wɔ dwuma ne ɛnsɛyɛ o madwuma sɔfo ma yɛmrɛ sunsun nnwuma kakra wode ni mo paa menim deɛ Nyankopɔn de wo yɛ sunsun adwuma na no bɔte sɛ nipa bi atɔba ha wɔ abrabɔ mu brɛ si ni susu ɛnɛ koraa de yɛ mɔden Ghana yi hwɛ sɛ ni ase kyɛ nso ayɛ mu ayɛ dene kɔfo a ɔmapie ɔmafiri Ghana ha kɔtena obi ma nso a wokɔdi paa nsɛm a ɛto ɔmo deɛ ɔmo huru wɔ ɔmo ani so deɛ ɔmo face ɛto na bi obi tumi fira wɔ 2 hours depression nneɛma wɔfam na no ɔdini sɔfo wadawoma ɔwɔ ha saa nkɔfo ni nyinaa no arehyɛmu bɛɛ na ɔmo wɔ te sɛ deɛ wɔka adiifoɔ asɛm wo deɛ wayi wɔn sɛ nyame tumi korɔgye na adeɛ yɛ ɛdeɛ bɛɛ na wo afam bɛtumi ayɛ deɛ boa saa nkɔfo deɛ meka nyinaa no sɛ ewiase sɛdeɛ Bible ka wɔ sɛ yɛnso ahohom nyinaa nhwɛ na deɛ firi Awurade no yɛbɛku no ɛna ɛntumi mma sɛ asɔfoɔ nyinaa bɛmane anaa adiifoɔ nyinaa bɛyɛ fake ɛntumi nsi ɛntumi ne Reverend Poku bɔfoɔ nyɛ adwene ɛnɛ ɛnyɛ adwene ɔkyena sɛ ɔno no mmom na ɛmfiri nyame a obi firi nyame ɛntumi pɛ sɛ meka kyɛ nnipa bi a wɔwɔ haw ne amanneɛ mu sɛ biribi kɔ so a sɛ wanhwɛ ne yie na sɛ otie deɛ nneɛma ɛkɔ na ɔka sɛ ɔbɛtena ase so a wanhwɛ ne yie a nama ne yɛbɛka no so wanhwɛ ne yie a ɔbɛwu ebi na baba spirit ɛtɔ no
because what they say, you say, I saw phone in Anya, deep phone in Anya. But a man and Niba was over 2 hours and your market. And now they may personally catch any people be a watching in Sabrabo. Young more and for your kind ebo. Your body soon months and a peer with the money. Ye dear, young Fanaka. Say, Obifiti now a year and now Jessica. Obupa the whole team, you know, so Missicanimbia 1 Jessica, and now will be able to do the breathing peppers will be a no one calling chain. No Musan say, a year then will do peppers, so what do and yakwa. Senka ye dear any impede any packers ye at the form one. Can you yes nipper in Apaja? Directions and which may say a directions. A quantity. Yeah, any pamper jelly nipa ye dear. Send the paper free hell, a facassia now. Every name soon quanchler, any a deep fossil. And you could be here, Moses, one abrabo. And Mira is right, call how near my young. Nanka one casano, I didn't know 1 to me, and free 7 town from 7. You will how near my near horse, I will come. And as a to me be na ebia wo fie and as ebia sunsun no say obedu so and e de wo show no say ton manwa say sunsun no ho odin tie wo to stand say and form need the march of prayer obebo ade se wunya odinfo bi a onyame ni Moses no obo abrabo no obeje and this aka Israel for committee di wo mo de me pese me kire say e wiase we say no and now, and now, who a good reason? One more deed to stand say, Senior rather never wow. And now, obey a coin be amount, and answer what name deep will be so, and answer be open your quantibia no din abenum should be a peja, oboa. And if it be a what picture was as we say Subiano, they can't pay say. When you dear one at you. Over do soon, Yamisus smart the wedding. Onyame adom me kura abofo me say kura sunsuma na odin amede bo nipa problem bi a nipa ni fam bia problem bi a nipa ni wo bia se nipa no yare ena yare e da ne so no said wako a enko wa ya wo hu de fre anaye bia na wo ha bi koso na duma sam nkoso e be ne sika sam start e ba fom anani me bi koso na bra bomu a odwene ho a wonte ase wo de won fre odi fo Asante ye be hwehwem ye hwehwem ni ehu de fra osu nyankopon ne awurade abofo e ka me ho e be kira kwankyira ye nye onyame to mi nti ye nya ye pe de nipa ne namu bi obofiri makọ me say me jimi to mi ene adom nyame de ama me di me say adom ni to mi a onyankopon de ama me no efiri osoro na ye to mi kroje awurade de ma me me say let me start at the age of 9 to 10 years. And I'm sure say many angel Asia what I am. Sa ko si say yes adumna ye kese ama bofo a e ka me ho no say won be do so say no abofo be na ka me ho a be do mo ye adwuma me di American nan say me wo bibi ansa na obi be du pempen so bi say na enye kwa and na de me person me catch we as ni pen nan say sabe se wonni bibi na bet no say wo bibi a bibi be so ahe enti nya ni mudwa yen kasaka se mi se ma be dina on say o mi o tu mi wa dom o awurade susu mutime so me si bibi be so ahe se wi ase ne ye wo because I have it here no afidi kase ko wi ase nyina o okot fo tie yen freemason fo tie yen abosun fo tie yen malam fo tie yen awon bebrebe ni bebrebe na tie yen episode for something ni bibia what does what be so won he na me trust some ye council wo ma benfo a be so no he eni pa sabe be yeti wo mu o sheda basa o be hesa ampa kuta bibia ampa wotena asiana nyakopon abie so ma hu enti se mi ni bibia e bia me kase enye kasa nyamedwuma no enye kasa na ebom ayeyam yenhwe eno na wo fru bia me da se on fru enti yes ade no man sanity enti ni bia wo se wo de wa chinchina che
Sabi wakɔ D4 wakɔ hene and ani problem no waya enyema nkoye. Wo de onfe odiifo Asante. Na won so madum a wo nyame de ama menhwe. Na won hwe se Awurade sunsun eteme so ne adum ni tumi e kame ho. Awurade mfa me so moa na na. We know us. Nkoma ye me de ne papa. Na mmerɛ no ne swa but ɛyɛ de ya hyɛ ase ɛbɛkɔ so paa ma nkɔfo hu nyame tu yɛ adwuma na mesrɛ obi aso wo fra wo de frɛ ne gidie na nya nyame nipa mu gidie na nyame ɛbɛbɔ asa akwa nyame hyɛ na da wo frɛ hyɛ na bibia so ayɛ awuafo sɔfo obed asante na wote ne nka ne number no de ne gu so no sɛ ɛhaw bia na wo na mu a mpatwɔ ɛntena se fansa hyɛ wo dem fam nyankopɔ ama ne susum de bɛbɔ wakasa wotie yani mujidi ni nyame mujidi efrem na nyankopɔ so bɛbɔ ama bi aso ayɛ midin ade ko kibo kuma na mu nyama se fa mu si share on next video do bi do yakabo Poku One TV.